Amansie South Health Directorate no so de adestre na eto edwai adwumayefo ho no so pa accommodation na bia nso odo nti beto no ho eden ni nyina ka ho nti mpanifo esrei Ewobra manso takurase assembly member onimonyamfo Directorate bonso keka na nsase ede hospital mu akade som Ghana sika no pepem yensa ne akiri pobuburuja koma apomden atena yedodo na ewa Amansie South no ka ho bi ema mansin mu epani a woda apomden no eye Mr Fosu kwa bi kire se enam dan bo a edinti ama adwumayefo mu apomden ataye no atekofom ewopom ho accommodation a staff nda no emsunya kakra ho nso a ne bo de papa ahase dan bo kra edin si kumase enti staff no ba omo ntra na omko cheni ye pa emi talent na fi ha Roberts so no slia enkoye na sia me sa ba kon oba office obisia Roberts o isi kra o admission omit bitieti anoso enochi na assembly member hono ewa manso takura so no nyamfo Directorate bonsu kire senti a otusa anamo no enum le adia ibipe bia benya so mfaso health una so ye hwan dako sampai obeda so bi enti adwumpa ewom se enipa ho ebeton no nipa e ba ko hwene mpom wonya ba papa ada ne wonya materials papa na equipment papa let me use the abwan enti na mama dis anomai e ba se me de ba bedon state otoa ne nkase so sere wo musa kande odi abro mu wo mo nhwe so yie na emu apomden pa opom ho the maintenance culture ya nenye enti yenhwe enoma no so yie se ne yenhwe so yie sa ne be nkaleji amanfo amom di bia be asaso aba be ka ho enoma ne do so yie pa check here no next can bro 320,000 that's 3.2 billion and they use the use the actors and